Oh, ya kwaye nim papa. Ohun se ne ana visuals na background na etie no. Answer dia visuals no wo ho na wo bo nwom no. Nipa ni gina ho a wo to nwom na se nipa no wo sen kekofom ana wo sen wo twam e wo screen no so. Na ye ze ne Ghana ya kwaye nim papa wo de tututu ene Ghana videos, music videos aye hwehwe no ho Ghana akona nim. Akwaba edeba Attention TV so muni aba maame da ako a ensem a etwegu e wo man Ghana mu na me de eba besom na eden ho asem na me ken ye hwe eye ya yomtofo omo atwam ko akuku dam pa enye asem keto ene se enemafo anwomtofo a abai so onya wo mu bi ene omo ye anwom a so anipa ye na ehyenkran wo ho asem ene me ken na ensem bebre na ekokokoko so a wo behe na enwumtuni bi aba abonten ye mpenifo o matototo nwuma atwam yi o ma aba abonten wo behwe na na setena mu ana se sikasem no ho akwaye den ama no na eno na me bisa se so sa bre no music industry no na enyina ne na so ana se sa bre no enwom to no na enipa eni enhyeda eni echiri ana de auto nwom no na wanye ne nyama bi eyie enti na enam so na wobehwe na enei ana se ne mpani fie so a enke wo se odide ana wobehunu na enke wo se ohun se nipa yi otiye no entime enko ne saa ensemi eye ensem a ha adwen echi nipa adwen so peye efise ebinum etime ba abonten etime be ka se wohia emoa enye adwomtofo ne nko ampo ebi esinitwafo ebi footballers ni ade na enne de enwomtofo ho asem na me ba beken eno nti na mede eye yenua bema ba ko ho asem e ba besom eye pa solo ne ho asem enene me ba beken na obi be bisa se hwan kra ne pa solo ana se wati din no kra na wo se no enwom ben ne enwom ben sa na wabo ana se enwom ben na ye ne enwom a ye be ka se o ye enwom tuni na yenko hwe ne enwom ba ko emra na ubehu nipa afei obeti ase enso se nipa meka no ho asem no onu nie safi de wohu ye papa meka no ho asemi pa solo ono no ne nwom na etwegu sisi adededededede na ansa na mekọ na asem ne so ankasa no ma yenhwe ade bi ezi ade Ghana ya kwaye nimo ya kwaye nim papa ohun se ne ana visuals na background na etie no ansa dia visuals no wo ho na wo bo nwom no nipa ni gina ho a wo to nwom na se nipa no wo sen kekofom ana wo sen wo twam e wo screen no so na ye ze ne Ghana ya kwaye nim papa wo de tututu ene Ghana videos, music videos aye hwehwe no Ghana akona nim na emomu no Ghana akona nim a akona nim a meken no ma yenhwe ade ba ko nso e wa ha wo hu se enwom no etwaguo no oba bi na oba bi ka no ho ano woni na eto nwom no
wo hwe se ne oba ne na ho siesie tie no kama enso enne ema yaba ema music videos a ye hwe ema yaba no ase yede ye ho cheche yede ye ho bo afore ne nyina ene se ebinom se sisi a wutwa music video na se oba sebe anroro ne ho oba amfa na deja njija ana se wenya flashy car meka flashy car na me kire kasa efe abodin a na je se music video no enko baabia ana se nipa kra enhye enhwe music video no emma eno na me bisa se nipa wo no bo ne nwum tuni no no bo ne nwum no wo behwe na be ma no no abo ne nwum no atade e hye no o hye long sleeves and trouser wa hye ne cake kama na fe long sleeves yi wo behwe ne nsa no pe ena wuhunu ene ne honam a eda hɔ a wuhunu ene nanim dua ebi hɔ cross san so hyeche eka ho na kyese ono nipa mu na nkasa na obo ne nwum no ono no wuhunu nipa bia ho baabia na emom oba na ono no meka ne so ye side attraction no ai ono no ye mata ho na enwum no enyo ono na enwum emfa no ho wo kwan bia so ono kyese wo ba besa keke ama na ya ho keke ama de obehwe no no ono erorororo ne ho na wo de toto tetefo wo music videos a wo twitwa no ho a wo se ensonson ya ba mu pa a enne mayo videos a ye twa music videos enne mayo egumu no eye se de wo de wo ho gija enso ani enshen crime if you say music videos a yehwa yehwe nyina emofra ehwe bi enti sa abofra ehwe na enwumu twaguo na obabesi awroro ne hu na sebe na kosu akuma yi pant kete na ehye no na yi na ne to hu nyina gugugugu honom a abofra na edin pa na wo sua ana edin na ekoso ewo na adwene mu ana sa abamu wa bi so te ho no wo hwa edin na wode nani ehwe edin na wo suane no na me bisa se so music videos a etwagu no Ghana music mpenimfo mpenimfo no wo hu ana se wo access video bi ba out a wo access hwe videos ne hwe se esefata se wo se yede to ye TV ahodo so ana efi se ekwa no enenam wiem na so won hwe ya epi abonten no enema ni bi ho no ma ntwa yie wo mu a eden pa na wo ka ede kire eye musicians no ana se empenimfo a wo kura sa musician no emu no eden asem na wo ka ede kire no na fei yenko enwom na nkasa so enwom ahodo a etwaguo won tentan fidie so abefo tentan fidie so eni ye TV so wondam ha enwom yetwagu fa ha enwom yetwagu dodo na eye sebe ensenhunu dodo na eye ensenhunu ensam a enkranhye bia nim enwom a woto a wuhu ne nan wuhu ne ti wuhu na fu jese ye de ni gina ho say point ne ha wuhu baby a wo point san nwum yi no mu nyina etwagu a enso no ye de teto ye mpanimfo ti se de ye mbra anim kra ti se ye nua be ma pa solo enwum ho a wuhu no se enwum no wutia a ti se story ananse sembi ni eto kirew ye papa no adofo pa bobo ne won a wo kekekeke ka ho ensam no wotena se utie enwum na hu se enwum yi mu nsam de eye futu sem papa me kai enwum ba ku bia ya manage ho pa o se kwate jaye ni brei enwum yi wote enwum bi se ya wo hu se nipa de enibre nye ana se wonua nya ade a ema ne nya wo ya empepere wo hu se wo benya bi efri se esono bia ene ne hyebre ana niti a ode ba wiase nanso ene enwuma yetiti nyina dodro na efakese na ye enwuma ensem fata na empanimfo so agagum ama ho kwan ese enwum no enye ntrene ewo oman Ghana mu na mebisa ese enwuma ehu ni mfaso sa no eno nenne ebo nipa na efise ye mpanimfo motototo nwum no wonhye de hu won sika bi a wonyaaye enso ennemafo a wo to nwum no he on bitimi ka sa ba ko hete kura eno ano no manya misika enti no na ekọ ne sen
ena eba ne sen enti a etimi ma ekoba ne se ya anwomtofo empanimfo mu didi animu no ennemafo anwomtofo ne mumu no akwaye se wodi yie ese empanimfo no na eno ena ye nuabema pa solo o kire ne nsemu no o ka se wono de se wote ha wote asiye se ne babi ebe ka se papa me pese me ye anwomtuni a wonfoa ne ba no so wonye je no so wonpene wonte ase kwan bia so ese ne ba no ebe ye anwomtuni na o kan de o kan kosia ne se wato nwom emfie bebre ne be ye emfie dunum eni nanso eye emfasode ananse obi beka se o mato nwom enya me ho mato nwom enya sika no wonhunu bi obi kura timi fa na nwom de ye na ade na so wokọ na wokọ kire nipa ne se osimesi obenten wafa me nwom de ye wa ade na enke wo se bi a obo mamane ananse emra kwanso no woba eba beje madwen kire ananse woba na mema ho kwan ansa na wetimi de nwom no aye de abeye no da bi nipa no woka kura wonte ase ene sesike bi kura no wobema na wobedada na defe no kọ wochena enne wochena sa na de bekoba ne se ewo se ojai echiridie na ohwe senia ohaw ne amane yi ewo enwom adwumanimu se wo bebre wo ho ato nwom na ni nyina echi no enema enkoye ma anase sikasem ne beye basa na wunya wo ho evise enwom to de enke ya achade de nanso de oto no eye otofo no enya eso emfaso enti se emfaso ne mmasa de ne na hu hia ese obema ne babi aba beye enwomutuni na enu echire no osanso kire na asemu se enei enamafo aba a wo ye anwomtofo no nani so wo nyina wo bo wo ho modern papa nanso no se ekoba ne se ono pa solo obepese woni obi ebeye enkabom anase wobeto nwom a enkanani beje ho ese woni eye sakode sak nation mane no be problem ono ena nkanani beje ho ebe nani so be na hohoa ese woni no ebeka bom aye enwom na osanso echire mu se sesi a anwomtofo na aba no se eke ebeye enije se woni won a wa twitwamu ni bi ebeye baako na wobeto enwom na nso so akoye bibie wo ho ene se opese unya akwanya na woni enwomtoni bi eye baako na moto nwom a na akoba ne se wo fa ha wo ko ni sei wo be sei yes bibi di management one ne manager be kasa ni team no sei ye be defe wo sa se wo be nya kwan ehia nwomtoni na mo afa adwene na mahu next step anasa anamontu a esa so di so se mu betuna na akoye ensem bebre na eno ena wo kire mu ese se ekoba ne saa na ede aho yira bi ena aba beto onipa na ohia enwomtoni no so na onka se enke ye bone de nanso enke beye ese se akwanya bi da ho a obi betimi ni obi aye enwom a enka wo begumu kakra se beye na onipa no betimi anya akwanya no no ne nwomtoni no ahia no omedi enkomo no mehu akwanya wo befa so a omo beye enwom ama so afofo nso ni efrise ebeye ahokeka ne anije ese eye oman Ghanafo ebetimi ehu ese adadafo wo ya anwomtofo no wone sesei enemafo anwomtofo no etimi kabom ana wotimi hwibom eye nwom ema ne to asum ema yenso yeni agye hu enu nti na asem a ye papa pa bobo ode aba beto abontin ni munua ba ma beda ko a masanso aba besum mu biem ewo mo afiefie mu nemom de bia me kan se ema oremfi ese abre nyina no obe subscribe a like na share na unue bi nso enye bi enhwe efise authentic news nkoa ene ye de esum senia yen yedin no ekono attention ye giwadwen ene unipa die nyina sifa akon na fe yama de ese na efata enti yesi we inspire you more nemom wo adwuma bi anase bibia opese ye bohu de roma wa emfa nko ba bibia eka attention tv hu ye number ena etwegu ewo screen no so no yi number no fa baako ana mienu ni nyina de obefre bia no ebekọ na ofra ye beje ofel so ye besom ofel so na ma udwumadi a udie nyina nso so no akoso totin medamase